nimidie nti wɔde no ɛkɔso Juaso government school yi mu ekokoduro manwo ensia saa bere no ne yɛfrɛ no saatere ɛhɔ na okokoduro yɛ na wantoa so bio na wɔyɛ sɛ wɔbɛsua fita nti fita adwuma no nso so yɛde no kɔtom wɔsua fita adwuma no kakraa na wɔamfa fita adwuma no anyina adwuma guroguro nti wɔsua sawmill sɛde yɛpae nnua ne nsrada ho dwumadie na sɔya no mu no ɔkɔkɔtena nsuta wɔfiri nsuta no wɔkɔ atɔ nsu wɔfiri atɔ nsu wɔkɔ aman na afei wɔsae ɛba Juaso kurom ha bio yɛhu ne sɛ ɔyɛ obi a wɔnyɛ kekakeka na ɔyɛ obi a sɛ wohu no a na ne nanteɛ mu no na wɔba hodwene mu wɔ no ankasa no ho na wɔdwene ne ho yie na asetena mu no ɔwaree ɛma na wɔn a yɛn abusua yi yɛhunu wɔn no ɛne maame akura busua a wofiri akyem asuo ɛne maame Appiah maame Appiah Droa a wofiri asuo ɛne maame Appiah busua na yaa mmienu a wofiri Juaso ha mamekyɛw saa bere yi a yɛngu ne yɛgyam Appiah yi wɔagya mmatia du-mmiɛnsa a emu ebi ne awura yaa mmienu a wɔwɔ America amanɔne no yaa ankama ankoma sese a wɔagya amatia du-mmiɛnsa ne ɛmanananom aduanan mmienu onuanom ka ho onuama de ka ho bi akanko aduoso nnum ɛna ɔde ne ho ama Kristo sɛ Kristo de ne kra agye nkwa nti ɔde mfinhyia 14 ɛna ɛtena Awurade nkyɛn nanwe ɛyɛ bosomi a yɛwɔ mu ne deɛ ɛtɔ so 9 na ɛyɛ wokuada na owuo kɔ akyinkyinakyinkyim na ohyia a yɛakorɛ so no ɔnte ne nom nkyerɛ mo na wɔnnom mo nea wɔne Israel ma nante mfinhyia 14 wɔ serɛ so a wɔne mpaboa ntete da biara da esum anto wɔn wɔ ɛserɛ so da biara da no wɔmfa ne ahoɔden nsa no nsom mu wɔntew mo ho korakora wɔ Nyankopɔn Agya Nyankopɔn Ɔba ɛne wɔ Nyame sonsom kronkron din mu amen Yadi kaya kano oke masal mabuai ya
Bakoma na nemu yemi enu kwa ya ojimidie no se wewumpa obenyankwa na obiara otiase na ojimidie no rinwuda insuro meni okandifo eni ochikafo no ania otie ase na miwi na hwe metiase dada na mikura uwu eni asaman esafoa moma mokumentutu na moma insuro wona mina etese wura na nipa eni onyam nyina etese ewure nhwire na ni nhwire mpo na ewurade asam no de ete hoda na yeni asampa waka akyeremo no minim se midimafo etiase na minim oni ku a magye no medie na midi se obetumi ahwenia odi ahye mensa no esie eda no minim se wonya ebru yen asase so entamadan yi a yebenya ofi a efi onyankopɔn odan a wan pensensi a ewo hoda osoro adofonom afi ye onyankopɔn ma na ne yebeye no enya na adie na yenim se oyi ne ho adi a yebeye se ono ebi se yebehunu se ne otie a wafiri mu yi ekra akọ na nkasara nkyenti yede ne nepedie yi ehye fom ama asase akọ asase mu enso akọ nso mu utuma akọ utuma mu ewo yengidie ni edidaso bi a yewo ewo owu sɔre a enam yen awurade Yesu Kristo obesakra yen ahobrase ni pedue yi mu ma aso enunyam enipadua akoda enkwam mama yen kase amen amen say mo the class biaba Joseph Kwesi Owusu oye asew na watch also say at this moment of your internment our eyes are filled with tears. Nisio edware, may the tears water your soul seed. Na nisui ene wakra abano enko that the blast of the last trumpet you may resurrect to meet your Lord. Na trobentua edi awie n'echi no wate ewrade ene na wonso wasore ewo ni. So every Mr. and Mrs. Kofi Yabua, one more a and now for them, say a Appiah, what the Kaino, Onna, the upcoming will use ma of us here in an Edda, Astorino, and ma any Asopon in us. Any Bushia Kahuna say on AKYEM. If you bra, when you make boy, you might sakadi. If you know that that's a nine, I be do sabri. The more be on my boy, I'm a pay. Say I be do. I'm name moment. If you make the ones, so you make sure say, on my pass a beer 2 years, you may have beer. Name for some drink of food. We are what I have beer, and I didn't turn from woman is and be away. Amen. Yes, yeah,
Chiano, State Manager, Stakobia, Makwaba, Sanya Yano, Konshamo. Yes, I think that's one. What it's one, young girl.
Osman. Was a mama. Obama, or since your son, or how we are compassion, like I say, like I said, Jim. Energy, I was sure of a sea, as I said, I'm telling you, will you go by? That's right. Let me put my phone on. Me, Java, Missiana. David, the young son. And then can you go on company so? And until I saw by ya. A brown Matia Samno. And the work our woman and sour Monoya. This son yet Tianano. Ye Javi, the buyer. Yabaya, Mamusia Riciado. Yadin me a Kuma Quentin Choco. Yasam Kitwa. Nigerian, Edia. And son of Yano. And also be kind. That's right. And tell good time. That's right, fantastic. Glass. And to many priests and a copy. No, Fitani, that's right. Yeah. That's so that. Toilet room. Thank you for some man, you know. That's right. Spray. I mean, Shram, 2,000 cities. Why are there? That's right. 1,000 cities. Nina Chino and some 4 people. A chino. A dear Chilifita. And one. Okrono saji da so e makokwa na nka onye za nke jina ya we dey come for dia Baki moyani wamma abushafu no 2,000 cities abusia manye anti kanu subi 10,000 ya musiki afesu ni aka tira kra ni se wo go America ho na wo ka bia wa bo no ma fa sha ontuma na bia su kire wo mu na ya be kwa okwan biara so afesu mi am jai this is Agya agino no mu hwe no monti 500 cities or the taso 12,000. My idea. I mean, Shiramu. Was a powder of which I got more. Mamma, Yadi, I'm one said. Only pa, minute we, my idea, Mokusa, young papa, so man, ever mamma. Name of Mosa, that can see any man. I feel so when you bring young one. How much you be to my I will also young one day. The one you ask, if I'm in the way. And I go and you may come out with a TV.